many. I don't mean what time I watch. No, be hawana. I went free and not have any more. Who may what you have a cataway? They born some. I'm on. Oh, June, what dear? Carry me away, I'm in Caranano. I'm not so what you. Why? Sabi ako na baba mami hot tub. Apa ya? Buya say. Yeah, baby. What you? Why ni? What say? What to say? No, madam. You. What na na mo ko? Oh, say. Na na mo fa mo ko. Timi ko. Ko. Unko o de. Aso. What say? What honestly? Oh, mini how? Quite. Ele tá vibrando, amigo. Baba ya madia ko di baby o. Abudawa. Ano. Na ko abuda no ma be chichu. Achem bi ho kire. Na acham no. Edina ho ani mi chibu an. Wa che. Wa kunu. Chima no kedewa. Chima kedewa. Wa mo dada jita chiwo mu no. Kedewa. Kama ni baba chiruwa di sa ko chicha di abati. Ana me di mi tude ntida mo no. Na me sha gina ho no. Ani mi chibu an. Mame, ani mi chibu an. Mame fo na si fo mu. Us me ka chira wo. Obeku wale no. Mame, chiwa be gwa wale no. E mani si fi obiem. Mame. Dewe de aso ke se be no obo so no. Sa no abaka chira me. Ana wa kana sa mache. Sa no abaka chira me. Kedewa. Jawabra. Mama na efre me ana wo. Me na me efre. Memma. Mama me efre, me efre. Mama efre. Jiwa okoi. O tumi be na wo gina so nta wo bu sansa me kwai. Kedewa, wo ta be mfo tumi. Asabon sam tumi. Etumi be bele mkuta. Aka kedewa. Me ko to be. Hey, jira ha. Mama bi so asem. Mama bi sama. Che, wo cha do no. Fa na nka wo kono. Fa na nka wo kono. Chinde, mama kan chiro. Entu na chi, enya akofie ho bi. Ache no mama. Fa fie. Enya akon, entu na chi fie ho bi. Me bo. Enti se enya akofie ni firi ho a. Krom ha me ni nya bia me nam so ana. Mo na mu buo wate. Wuti pupo ya mu wo bi. O di acha ha me. Na wo ye me ni cha ba ma me sa yi ni se mama nkonya na nya kono. No ni cheda ka cheda. Ka ba bi kuda wa ni cheda. Ka cheda asiye. Asiye di ani ya wo kono o ma. Asiye di ya nko ho nsa ma. Ticha chiye no ni cheda di ya wo kono o ma. Ese me mama wo de na wo hwere. Na aju we kuda wu ade na me ese me di. Ehu ma me ka. Na nko ji wu. Ensi fi ho bi. Anu fi na fi ho. Nje ku fi ho bi. Wa di amane nta na wa di achi. Seka wo nkoa wo. Wanu asem a. Enka mi kwe hwa na me ko. Enti me ma nu a ya me de obeye me. Me ma nu asem nti nko ho. Me ma nu asem nti nti na achi fi ho bi. Wete. Tunde enti fi ho bi o. Wa de wadi ankono. Ye di ani ankono ma chi wa pa o. Ma me. Kono kwa wan. Bo me beda na fa me kwa man kroma. Na me hu sa wa ya de papa. Chimise kashire ye fese chimise ja fasua na kosue si nkroma fie na ka me ma mu apiafo waduma nkoma dum wa ama wodi asa wodi na nkroma wecha me mpa watu chamo akone na yiri nya akon ajai na wo cha wa no mo yira da che ayi tanche che de wa dado obeyi oni befo na cha won cho wa ka bi cha wa obefo
Tata wo befo. Wo befo. Mama say me hwani nka ne you. Na nsem ha o. Makuda amedwene ho amenti ati. Ti ase o ti ase so mama o nwe ho. Ha? Ankono mai na ho afa. Wo ye be ma mu a. Wo ye adwuma. Wo adwuma yafo. Wo chichi mfuo bebire. Wo ni yere. Wo che me mpa no. Wo nua ya wo de ya na wo cha no a titu akote na ho. Mama jai. Oba ba chidiwa. Ni ampe be ma na ma china ma wale. Na wo cho be ma be na wo nya na ma na. Me de ja kana me nya ati. Na wo ye bu ya pe me ma ye chi abuaje. Na wo mu wo chi anu wa ben ya wo konya be ma de na ma ayi kero wa no. E de wo chire. Ina kwa bana chesi. Senya mishiani. No remenim. Ani ka kire ni. Sina ne ni agensu. Ana nyejum. Manu koko twe. Anya adwuma so asan ko nyi ntum so beba o. Abuna chedodo. Asoya. Etuwa da su jata makwa beto. Na wo bone bai. Wani. Ne wo de wo je papa. Kari. Nana mtumi. Na habana ya da kata kasaru asiya ni sai. Amma bura shwa na. Oba so wo ye wo bunwuna yan sai. Ai. Chama me sai. Famusie ko. Bi. Famusie ko. Ai dia ba wo sire eso dia. Ba ti wani so. Mama me ya me. Kyekyeku. Ai kwa bana. Mami boda. Ade. This one who ya ma he osa. Ani senti na mi wo o se mi yemhye. Ada me de woka. Mata wa ade. Ifufu. Ipabonefo. Ya na odwane wa bra obi anta ne so. Ohun so wadanfo wone a wo yenti. Uhu mi wo ya ma he o. Ohun mo anyina adwane. Wade e na akwadwra ya o se yare. Samra nipa nyina egugu o mu mfuo mu. Edu o mo nsa ye adwuma edopam no. Usi ha akohwebra nti beboa. Usi ha Wafuo na ogina mi. Wo kyerewa. Wafuo na ogina mi. mi hwema ko mafuo. Me ne omienu de ade koro. Me ne omienu ade koro na. Pede wo si akwadwra. Se de woni dwumadi a wonam gale okrom ha no. Sa. Enti megina ho beka masam. Me ka kye. Wo. Eya o se chese wo ne me bepe wo ho. De wo kye. Ande o wa. Oh den se de wo mpem gu ne mpa. aka wo nko na wo sa ho no. Wenya. Akwadwro krom ho no. Aka wo nko na wo me firi wa acha papa. Oboa. Na me nim sente nyaako nipa bebrebe ne ma abodom pim kroyim wo e na obefa wadanfo. Esusu Na da nyaako no obehu sese wo na wututu na afu ase. Na ne sa chele num se. Wa ferie. Me dadwe ho a me nim nie nti odom akoma. E de wo e bra nyaako se mia. Pa oni ni se. Adwuma ni bebrebe sa. Abi de ma de bi o. Wa de be wo ho. Na wa de kro ne be ye Hwehwe
Sa wa de kro no. Nana no mo hwe wa koma boni na ekura wo ho na de kro no mo nse no. Na wo kokomo so so. Bayifuo. So. Bayifuo. Wa wu mu ade. Wo ya akwadwero. Be ma bia mpew. De wo nyina bo so. Be wo me ho adaade. Fofo. E na wo kenkan kire mi sei. Adoma da so kra ya nto. Me se be bo so sa akopem se wo be bu. Ni ana minya madwen se. E be bo so akopem se wo be brɛ wo ho asia ba. Kirewa. Mi ana minya madwen se me fa wo. Mi jema mo wa ama wa odi aye wa de kakra na mi somu. Ese me masie na oke. Mi somu a. Se wo nya obi a. Wonim sa se na ede. De me masa ho kwan nyina yie no. Wonim se ka kire na di adepa. Wonim. Wo kwado. Ko na ko man se sa di usuja sa. Just a wa usudo. Ahoma so ko sei. Na wo ha me sa. Ade na wo jeje me sa. Kirewa. Aboso obi anto me so bete so se fofofofo ando ba beda so kren obi di me de bete che one chon wo me tsu na tu swa ko pem se wo nya akokra wo be ja na chidi na me nwan wa fa ne ho adi be wa da Asa. Na he. Na we. Na wada ho me ho ye. Sanka me ba ama yetum. Aso na sesema wo kana wo kon de da ho sei. Ade. Fan. Na wo fifi woni sa ade. Fan. Aso. Ka. Wo su ka wo ba me yetum pasa. Tu pasa yankoe. Yanko bebia kwankwan ni ase chese bebia adofo ko bia ye bia bebia ho amko adofo as okay hey chiwa amwa ko sa chiwa me shedem na chese mama ntama koma we aye ne botre befo akobwa ade is me meto ade no ade meto ade radem chiwa mi radem dium mi kekeda aso mi radem why o si radem si radem and nana no me atuma uncha dium Baba Miko agwe you musa so asabako my old we ya me mama sabe bobo kwabra da madafra ita mi hu muche huram kwabra chiwa mi do mo peace Wakra was sunny cage. You know, mama say, come off my hand. we do what you say. Come on, we do it. As I said, then I would promise it. Chiwa, Oda na me do. Na me hu kwan bia me yi odo na dia chiro. I said, no, yes, answer come on, me ni Facha me. It is a kamen, na me naso. Na man, you me who am concording. I'm quite ye dear me, a woman ne fatsa me. Then come my mad, is a could be a bibasa. Penny For brown yat, ye wo ne wo. E kokokokokra. And I'll be. Chiwa. Me do. Chiwa. Me name send I will see domifa. Chiwa, Oda me do. A soon Oda me. Sounds no say ye. Or do we and the cordial door. A more common could him. Oh, yeah, dear. Meaning 7 and me fatsa. And I will also so.
wana wo fata me. Se di wo sitie na ya bodwa na kwabna mwako. Ode hie ba jampa. Na me ye chi wa di machi a. Ai, baby ewu. Na basa ne awu se. Ye tutu me ntoma. Dia hwene pa bi agugu mi kom dia toto ma nantu. Hwene pa me ba beto mo no. Sika okwa hwene ewu na me di be ma wo. So nim di metimi. Ya. Na won kwaso. Chiwa. Nsese amwakun. Ye hwene se. Mene wana mutu aye betu. Yetu dada nya fe ni ye wo mu aye tu. Ya shasi. Na bedru debi. Na onu nya akono na enye mi nua no me ma me ba na eno no. A waje na mi nua me kra no. Nye mi nua no me ma mi nua ba. Na obeda be safos nyan e na mi nua na achi me kra makoko ba sa obegya mi mu. Nyako onyako hwan. Chiwa wo usi nyako. Osi musei. Bia ne bedru baby no. Na afi wa be mu bebu wo me ho. Mbetietie de ni peka. Na wo begya makwantin fi. Kwabra mu akonka wo ha me papa. Chiwa. Amakonka wo hu me yam. Chiwa. Amakonka be ma mevu. Amakonka be ma bottom. Ibinsida. What? Ibinsida. Chiwa wo dada. Amakomenye wanu asemu ni. Pie no ebetimi atete me no ntem. Why? Na amakoyi. Se wo maame so kra betimi asori ati ayedo. Me maame. Wo maame betimi de me si form kete se mempene china omo ye moja ba ko ekoba ne sa mo akو be kye me. Me maame. Ebi kura nsida ene nka mo onsi mi fie kra bio. Ka be pa mo maame. Me manije chiwa. Ebi ene nka nyame a. Mo akwa mama ko ma to me yem. Me say o dada maame. Me de me ba be kire wo krom ha no. Amanfo be ka say Samo ko wodo sei. Amako ye hwe me sei nso. Sese kromafo nyina betimi ade o madwe akobem krom. Na o ma no aye kro na o ma sori ati aye dwen. Amako ko basa abem bebu. Wo ye nipa. E kromafo ne hwan mo ne kromafo. Ye nipa egu ha nyina. Omo na hwe me. Sebe eniema nananom de mama no omo na de maame. Amako ya na se de onim de me beka na ho pe ho anu yi. Pusu wa koma mu sa na enama no. Shiwa. Ahwe oniema ene sidi ho sitie de mint na ho se mehwero. Amako me niema ne ku. Dada no me tamase. Odo papa via menya. Aha amako. Chiwa. Nti se nana kora betimi abodawuru hwe. Bonsam ho. Ne ho odi. Eso wonto nana no. Esanso betimi akobɔ awura odefu. No etimi asori da kwa kasa me bodawuru. Amwako ne chiwa ado no menti ase. Baby amwako nam hwa na chiwa afo na baby achiwa nso nam hwa na amwako amfa ho. Amwako ko ba se no nko ade ubegye me mu. Chiwa. Nanano. Edu die den. Me betimi di majapade nyina ache omo na me no watu. Mfoma sem kran so ho. Me ko akobo hebra o baby. Me wo agudie. Me wo bibia ye be firi krom akotena baby aboye bra. Aha no so kra kai ni. Ebetimi adurumre bi. Na be kwa koba se meme kra minti. Nananom be pa be mo japade nyina afiri wonsa, wagudie wonsa ase wa adan. Tesen. Se bia me awodo me nti on be ka se bia ye achiwa de anuafo mienu. Enti no se wan wori nya akwan no be ma de owo nyina be hwero. Amako be yi wa japade. Wo be yi. Nananom mo nye sada. Nananom mo nchira ware dodo. Se nko ekoba se me ware mienu miensa enan a nananom kwan hwa sasem na wo kai wo ye dufudie. Ti se kamagimi a na sama wo kai man hwe ansan a eti amoakwa wo wadwe mu se wo be fa me obaka krakase asa be fa bia kam ho bi da ye asem na me kan si asem so ene sasem ni si asem so amako be gya me kwan amako be gya me kwan mi nya kwan mu da asem amakan ya me de ma no ka me pata wo ho sasem we kra kan keke no kra no what's what me coach baby wakoma pa o baby we japade won wo fa me coach ansa na me dia che that's so Bese me so ye dem panyina ma me ahu. Me ametimi agina ho sia na masa bo me anu su se ya ba ko de ato so. Na ye mienu. Me wotu so se su mienu. Sa.
Ama so pa de. Ewu ama. Eh, ya wa ko nya. O se kama mo apini wa. Se afina o bem. O bem no. Ami bie so. Na kesi nyina. Ama ko mawu me dam. Mengu. Kesi ne we. Oh, amako me se fa me ya de wo. Ma fa wa wie. Amako. He, eniema me mabusa beka so mbeje wansan be ye me ho ade no. Ka kire mo se me se me de me ho achew. Entua kapre. Chiwa. Ajiatu. Majiatu. Anu kokko chia obi chia papa. Wa che duani bejo. Nem frama fa na fa mo duani ntina ajo. Mira. Ahoye. Anu modo. Ade na obetina ade. Se ma so wati na metwe. Mira wa ba so ye be wo nsana. Okinaku. Se ade bi wo ha ese o hu. Mira, be wo nsana. Nako. Mene wo kasa me se me kwa ha ben medidi. Chinchi na pese medidi ade. Mira. Huh? Mira. Wo ya ye niam bi dodo. Mira so kwa ha ben. Wonim se me ha ben mo makọ. Ahabem ho makọ me firo de ba ben wo aduane. Eti wontimi nka nchem se ne wakọ ahabem ho. Mafa wachi nyina apafo de se wo ma ho. Eti hin fa ahabem na akọ yakodidie. Yako. Mete ho no menya abofra wo. De me pe na me ye. Mira de bibi sie. Me se mame a mame. Wontimi nhye me se menidi. Adidie ni na ye nhye. Me sere wo. Me se mame. Hey. Pacho. Abuna. Amwako. Hey, nana no mewu. Then I cost you nana no. Mobo. A dear ni I me. Abuna ko. Hey. Then I mean. Hey. Mama, me do akonya so say. O mame makonya se mentina so. Yako mentina se nye den. Wonim sa ade ache. Ese me kwa ha ben ko fefa. O se me metina se. Ah. Mira. Ah, bam babe. Ade wo fi se na ya fofuda. Enne da bone. Enti enne de wo sa adofo na adofo tena fie edi ho nkomo abrabom nkomo ne hwese de abusua na ne meko. Na enne bena so yakọ afu. Yako. Yankọ afu. Nanso edi se me ko. Na me ko fefa niema ye tutugu wo no. Betimi akohwehwe. Enne na me ko hwe. Ah, Mira mesro. Bibia wo fie. Niema tutugu wo de. Chanya mbo ame no beko. Eye mesro. Menti me ko. Ori me ko aba hwe chire. Why? Hey. Ade. Amwako. Yako na me ya bofra ma usana. Ese wo hye me se chinchina o di se metina se. Minshao, se mi hye me sa. Mira me ba fie nyina se ebrande bia me ne wa ne wo fie na de na emneti awe ne wo ne ya asesa sa. Yako. Nu se me na me ware, onyo na ware me mesrew. Enu de minim. Mesrew, papa. Wo hine mesrew atmenya mesa. Tenase. Betnase ni. Oh! Hey! Kwa bna mo akon. Hey! Amo akọ jampa. Ada na me hu. Nana no monye me. Ada na ekoso yi. Hey me wo. Ah. Hey. Bedina. No, oh no, swallow him. No. Bedina.